Ɛnnɛ anɔpa yi, yɛhyɛ wo din animuonyam sɛ ɔyɛ kɛse. Deɛ ɛsɛ nyinaa sɛ di hene ma yɛn w'asɛm mu. W'asɛm ma tumi ne ahoɔden so. Fa ɔbɔnefoɔ de hyɛ ɔbamma ase. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a asɛm no awieɛ a yɛretie bɛhu sɛ wo nsɛm no apagya yɛn gyidie na aboa yɛn wɔ tenenee kwan so. Na ma w'asɛm nso bɛpagya yɛn gyidie na ɛboa yɛn wɔ Yesu Kristo din mu. Amen. Amen. Yɛda Yesu ase. Fa Bible no afei abusua yɛntra ase ne yɛni nkɔmmɔ. Yesu Kristo. Ɛɛ mepɛ sɛ tiefoɔ tie me yie. Ɛrenkyɛ na waba. Hmm. Sɛ ɔyɛ badwemma a, ɛni kwan sɛ ɔde nsa nom hyɛ onipadua. Nsa nom bɛtumi asɛe wo, ɛduru bɛgyina deɛ nyɛ. Na sɛ ɛtɔ biri bi na sɛ yɛtena ase sei ne yɛdwendwene Awurade asɛm ho a, ɛtwa sɛ deɛ wɔsi yɛka biara no yɛka de kyerɛ wo na pagya wo de woagyina yie na ama woanyera. Woate deɛ mekyerɛ no ase? Ɛma woanyera. Sɛsiɛ fa Bible no afei yɛni nkɔmmɔ. Wogye me so a mepɛ amen. Nkwagyeɛ ne obiara mu. Ɛgye bi ne soro. ɛfam yɛ ɔde ama nipa sɛ ɔnye yɛn nkwa apart from Yesu Kristo din. Na ɛna anɔpa yi nkɔmɔ a yɛredi ne sɛ mepɛ sɛ gyidini bi anaa nipa bi a wotie me no tie na tie me yie papapapapa. Ah. Wogye me so a mepɛ amen. Mepɛ sɛ nnɛ no nneɛma a yɛbobɔ so no yɛbobɔ so ɛma woyɛ Kristoni a wotumi bɔ ɔbra sɛdeɛ fata. Wogye me so a mepɛ amen. Amen. Fine. Kɔn ɛɛ Joe. Fa Bible na afei yɛni nkɔmmɔ. Mepɛ sɛ obiara tie me. Sɛ woyɛ nipa o na wote asase yi so. Ɛnyɛ w'adwene sɛ wobɛyɛ menka ne sɛ wobɛyɛ kyerɛkyerɛfoɔ pii. Na mmom bɔ w'adwene pɔ sɛ you can sit down and study the word. Ask God's spirit teachings. Sɛ Nyame ma wo Honhom Kronkron no teach wo a, ɛma wohunu nea wɔka ɛne nea wɔkyerɛ. Amen. Amen. Obi a Yesu Kristo mogya asɔw soɔ no, you can't commit sin again. Ntumi nyɛ bɔne. Obi a the blood of Christ asɔw so no, you can't commit sin again. Sika FM 89.5. Amen. Amen. Deɛ nti a meka saa ne sɛ, mogya no sɔw so a, ɛwɔ se okra nipadua no. Ti asɛm no yɛ o, ɛwɔ se okra nipadua no. Na ma God spirit abɛtena abɛfa wo kra no wɔ nko. God spirit no ɔba a ɔbɛtena mogya no a Kristo de sɔɔ wo mu no so. Yɛnhyɛ no nso. Okra nipadua no, mmerɛ a wɔnyɛ nyaa Christ no, Satan agu kra no ho fi. Satan ahom ɔkra no so. Nti only God spirit Yes. anaasɛ only the blood of Christ ɛna tumi wɔhyɛ sin Amen. bɔne a ɔkra no ayɛ. Amen. Number one, yɛde nsuo dware ɛne ɛhonam fi. Wate aseɛ? Yes. Adeɛ kye a yɛsɛ dware bio. Wate adeɛ yɛ fi a nsuo ne samina ɛde wɔhye. But ɔkra yɛ bɔne a nsuo ntumi nwɔhye. Nokwasɛm. Except the blood of Christ. Obiara ntie me yie. Amen. Amen. Except the blood of Christ. FM 89.5. Nti sɛ no nso. Adeɛ baako a menim ne sɛ mogya no ɛsɔ wo kra no so a na wɔhye no na ma no ayɛ pure. Paa. Nti mogya no na God spirit ɔba abɛtena mu. Wogye me so a mepɛ amen. Mogya no ɛna God spirit ɛba abɛtena mu. Ɔnyɛ bɛtena mogya no mu sɛ kim a afei ne suban ɛna ɔde ɔde bɛ ɔbɛhom ɔkra no so ɔbɛdi ɔkra no so na ɔde ne suban ama ɔkra no Ɔkra no. na ɔkra no nso de ne suban ɛhonhom ne suban no ama nipadua no obiara nhyɛ no nso nti sɛdeɛ wo suban teɛ no saa na wo kra teɛ Amen. saa na honhom a wɔte wo mu no nso Ɔteɛ. ɔteɛ Sunsuane biara nim. yɛbɛkyɛ woatena aseɛ fa mepɛ sɛ nnɛ ogyidi ne a wotie me nnɛ mebisa w'asɛm wobɛgye Yesu Kristo diiɛ no anaso ne blood asɔw so Oh. ɛno yɛ one. Without the blood, God spirit tena mu a ɛnyɛ yie. Wate aseɛ? Wɔntumi na tena wo mogya no mu. Sika ɛfɛ. Ohia precious blood. Mogya a ɛdɛm ne nkekawa nyɛ dɛn. Nti saa mogya no mu na wɔbɛtena. Wate aseɛ? Nti ne kɔse ne sɛ wobɛgye Yesu diiɛ no, ne mogya no asɔ wo so. Oh. Amen. Na sɛ mogya no asɔ wo so deɛ a, the second question, God spirit abɛtena wo mu. Wate m'asɛm no ase? Yo, deɛ Hebrews chapter 9, 22. Hebrews chapter 9, 9:22. 22 wɔsi na ɛrekame ayɛ sɛ ade nyinaa na ɔde mogya teɛ ho sɛdeɛ mmara no teɛ. Apam dada mu no, apam dada no mu. Mepɛ sɛ tiefoɔ tie me yie. Sɛ nneɛma a na ɛwɔ kronkronbea hɔ no, the blood of Christ ɛna ne ɛm ɛ the the blood of lamb ɛ mmirekyie ne mpapo mogya ɛno na ne yɛde te ho. Ɔte ase nti mogya no anhwie wu a fafiri nna ma nti ase ase na wɔn bɔ afɔdeɛ na wɔn de mogya no apata. So wate aseɛ? Ɛna Hebrews si sɛn? Hebrews chapter 9 verse 22 wɔsi na ɛrekame ayɛ sɛ ade nyinaa na ɔde mogya teɛ hɔ sɛdeɛ mmara no teɛ. Sɛdeɛ ne mmara no teɛ. Na mogya anwu afafiri ba. Mogya anwu afafiri ba. Wogye me so a mepɛ amen. Ɛna number two, mepɛ sɛ obiara ntie me yie. Christ mogya no ɔbɛtee wɔ kra nipadua ho. Wate aseɛ? Number two, ɛbɛyɛ apam. Abɛdaa nipa ɛne Yesu Kristo ntam. Kasi ne mogya no ɛne mogya bɛdi covenant. Nti nipa bi a saa apam wei ɔnim bie no ɔni nkwa. Nipa bi a wɔne Kristo ɛni apam no ɔni nkwa. Wogye me so a mepɛ amen. Yɛnkenkan ɛɛ wɔde sɛ Matthew 26 26 to 28. Na wɔredidi no, Yesu faa paanoo. Ɔfaa paanoo. Ɔhyɛɛ so bubu mu de maa n'asuafoɔ no sɛ, Monnye yei, na yei ne me honam. Yei, yei yɛ me honam. Na ɔfaa kuruwa. Ɔfaa kuruwa. Na ɔdaa ase. Ɔdaa ase. Ɔde maa wɔn sɛ. Ɔde maa wɔn sɛ. Mo nyinaa monnom bi. Mo nyinaa monnom bi. Na yei ne me mogya. Yei ne me mogya. Ne apam adeɛ a nnipa bebree nti wɔde hwie gu ama. Bɔne fafiri. Obiara ntie ha yi. Nnipa bebree nti wɔnhwie gu ama adeɛ bɔne fafiri. That is the covenant. Covenant. Obi ntie ne yie. Nti obi a Yesu mogya asɔ so biara no, Christ ano wapam. Paa. Nti na ɔde fafiri bɛhyɛ hɔ no. Ɛsiane sɛ ɔno wapam nti no, woyɛ bɔne a, ɔno ɔmu n'apam so. Ɔtea wo. Tea wo. Ɔde firi. Ɔtea wo wie a, afei na ɔde akyɛw. Wate aseɛ? Na obia nti asɛm no yie. Nti obi a wɔwɔ asafo mu na ɔda so di bɔne a, ɛnyɛ God spirit na ɛcontrol. Woda so di bɔne, woyɛ mo nhyɛw. God spirit n control. Ɔsɛ God spirit ɛna advice wo sɛ di bɔne no. Amen. Nti obi a wɔne Kristo wɔ apam no, ɔhwɛ sɛ apam no bɛyɛ deɛ bɛn? Ɛbɛgyina. Ɛna apamu da no, sɛ wode Kristo ni apam a, ɔmɛfa wo. Ɛno nso wɔ Psalms. Deɛ Psalms. 50 verse 4. Psalm 50 verse 4. Psalm 50. Verse number 4. Ɔse mommoaboa m'ahotefoɔ ano ma me. Obia ntie bio. Ɔse boaboa m'ahotefoɔ ano ma me. 5 no, Psalm 50 verse 5. Ɔse mommoaboa m'ahotefoɔ ano ma me. Wɔn a wɔnam afɔrebɔ so ne me wɔ apam no. Tie me yie. Ɛnyɛ afɔrebɔ sɛ afe aso na mekura 50 million mede kɔbɔ afɔdeɛ. Ɛnyɛ noa. Nyɛ afɔrebɔ no sɛ afe aso mekura 100 million mede kɔbɔ afɔdeɛ. Ɛno no kyerɛ sɛ mene no wapam. No. The main afɔrebɔ Nyame ani sɔ ayɛ ne dɔba no awuo no. He is the lamb. Amen. What you say? Yes. The Lord's sacrifice. Afɔrebɔ a ne yɛde odwa abɔ no, Kristo ne twa toɔ. So what you say? Kristo ɛne obi a wayɛ deɛ bɛn? Otwa toɔ. Otwa toɔ. Enti obi a Yesu Kristo mogya ɛne ne mogya anya apam no, woka ahoteefoɔ no ho. Na dɛn ne yɛde tee wo ho? Gyeme so amen. Amen. Ɛdɛn ne yɛde tee wo ho? Ìbàtí wọ́n ti aseɛ. Ɛyɛ only the blood of Christ ɛna tumi sanctify nso. Good. Obi nti aha yi. Sika FM. Nti sɛ wopɛ nkwagyeɛ a tena se bisa ho sɛ ana so wo ne Christ wapam ɛwɔ ne mogya mu. Wọ́n aseɛ wo ne Christ ɛwɔ apam ɛwɔ ne mogya mu. Nti sɛ wo ne ne ni apam deɛ a masa deɛ woyɛ biara no wobrɛ gu wotua ntotosoɔ dudu a asɔfoɔ no yɛbɛgye yɛbɛdi wobɔ afɔde a yɛbɛgye yɛbɛdi bɛtɔ ayere kɔkɔtɔ wogya sɛ nso Christ ne ni apam ɛna adeɛ a masɛde a mahunu sɛ obi a yɛka apam a yɛsɛ ne mmie mu kakra yɛwɔ baabi te sɛ na nsɛm hɔ ɛsii baabi te sɛ tɛkyiman ɛne tiabɔdɔm wate ase ɛɛ tiabɔdɔm ɛyɛ nana asante hene dea wate ase tiabɔdɔm hyɛ asante hene ase tiabɔdɔm hene ɛne nana asante hene wɔ apam nti sɛ tɛkyiman hene ɛkɔto sɛ tiabɔdɔm hene so a it means ɔne asante hene nya ntɔkwa wate ase apam no ne sɛ mesi ebi akwa kuro no yɛ me dea ɛtɔ bere bi a na kuropɔnfoɔ abɛto ahɛ me so na ɔma aboro me fumfram asese m'agyapadeɛ de me mma koraa akɔyɛ nkoa mehu awu ntia me bosom ntumi mmoa me na madaa m'ani mekaka m'ani na mabɛka kyerɛ ɔtumfoɔ sɛ nana mepɛ sɛ me ne me man ne me mpanimfoɔ ne wobɛyɛ apam ɔtumfoɔ se kɔ wabɛka amate me ne me mpanimfoɔ bɛhyia da sɛ bra mpanimfoɔ no gyina wɔn sɛ nana yɛnye wata aseɛ na daa bɛba no na wɔn asom na apam no ne sɛ yɛtwa mogya wata aseɛ yɛtwa mogya wotwa bi hɛ na ɔtumfoɔ aka bi ahwɛ so wate aseɛ yɛyi apayɛ apam na ano no honam apam na menkyerɛ mu adan a yɛbɛgye wato mu no wonye wahene panin bio adan a yɛbɛgye wato mu no obosom nwura kuro no bio na nan nhyehyɛeɛ ɛna ɛbɛwuru kuro no wate aseɛ na nan nhyehyɛeɛ na ɛbɛwuru kuro no wɔn nhyehyɛeɛ nwuru bio agu obi biara agu na nan nhyehyɛeɛ sɛ nana nkɔ fie bɛfuo mu a wɔde bɛka kyerɛ wo Sika FM. wate aseɛ daa na nanom de hyia no ɛna abɛba wontumi nka sɛ me nso meyɛ me deɛ wodeɛ no agu bibia agu amen Amen. ti asɛm no yi wontumi ntɔ asase mma lease wɔ hɔ gye sɛ bɔ ɔtomfoɔ anim Asɛm paa. wode ti abɛhyɛ no nyina ase wo ne no abɛnya apam sɛ wate aseɛ ɛno bi na nkurɔfoɔ bi de yɛ Joshua no ɔdi aduane kwan so nnuane awurade anom asɛm de wɔ abisa ɛfa sɛ Gideon nti bɛsi nya ntumi ntuo ma mfiri Israel ɛyɛ apam wate aseɛ fine nti sɛ akuropɔnfoɔ bɔ ɔmo adwempɔ sɛ wɔn bɛsa bɛtu asɛ biakwafoɔ so a ɛwɔ sɛ biakwa hene tu mirika na na nkurɔfoɔ no bɔ o na nana de lɛtɛ asoma kɔma wɔn sɛ kuropɔn ayɛ me dea akuropɔn de ntira bɛhyɛ m ase nti sɛ mobɛka wɔn ntɔkwa a monhunu sɛ mo ne me na anya Waka me. nti monyae nti sɛ ɔyɛ soba a na waka kyerɛ sɛ ei yɛkɔka ntɔkwa kyɛ ne yɛ o Ɛyɛ nyae. ɔpɛ mu na mu dea FM 89.5. wate aseɛ sɛ anyɛ saa na ɔba a ɛwɔ sɛ ɔtumfoɔ yi ahoɔdenfoɔ kɔ ɛkɔ bubu kuro no fa wɔn nnommum Paa. ɛgye wɔn asase koraa afafa so wate aseɛ fa nti deɛ nti a ɛyɛ pam ne sɛ mentumi nni me ho so mentumi nkontrol me ho wate aseɛ nti mede me tiri bɛhyɛ wase Yes. ɛwo wɔ dictate ama me na wakontrol me na deɛ ɔpɛ wode me ayɔ apam ɛno no nti sɛ wode tiri bɛhyɛ Kristo apam mu a wonni ho bio you can't control yourself Yeah. ɛyɛ only God alone ɛna wɔsɛ control wo life Amen. that is covenant nti obi wɔ se nyamesom nyɛ nhyɛsoɔ wonnim som ase hɔ na asom a yɛnhyɛ no soɔ akoa bɛn ɛne afi waba fie na wobɛsom a yɛnhyɛ wo soɔ wate aseɛ efie wo na na deɛ ɔbɛfa wo no wo under control deɛ ɔno ɔbɛfra wo na wo so ɔyɛ bɛn woyɛ. Mepɛ sɛ nnɛ obi ate aseɛ. Nti Christianity no ɛyɛ covenant. Wɔn a ɛbɔ yɛn brɛ biara biara no, wɔn ne Kristo ni apam fa. Wɔn kyɛ sɛ odi wɔn ho so. Nti Kristo asɛm ɛnfa wɔn ho. Na sɛ ade a wone Kristo wɔ apam deɛ a, ɛne Kristo na di so. Nti sɛ fa na sɛ meme tia yi, mene Kristo wɔ apam mu, bɛyɛ ntumi ma me kam. Security sɛ ɔtwa Kristo ho ahyia no, saa security sɛ ɔtwa me ho ahyia. Mewɔ bambɔ. Wate aseɛ? Ɛduru bi ade a, ɛwɔ sɛ mena bam. Wate aseɛ? Nti megyina ha yi, bosom ntumi mfa nkyɛ, bɛyɛ ntumi mfa nkyɛ. The stars you Christian a, wo nso ne Yesu Kristo wɔ apam. Wate aseɛ? Sɛ obi tumi bɔ wura apam no mu deɛ, na apam no mu yɛ den. Wogyina so a mepɛ amen. Te asɛm no yi. Mepɛ sɛ ɛnɛ obi a wɔtie no wɔn sɛ awurade kɔ yɛ israelfoɔ no wɔn mu nya apam wɔ dwan na wɔn kuru no de keka wɔn apono ho nti wɔn abɔfoɔ no ba no ofiri ba wɔn a wɔn wɔn apam no obi ti hyɛ baabi sɛ ɔnyɛ ofiri ba wɔn ɛna obi a wɔn gya no bi anka apura no biara no odi so a wabakan nti saa wɔn ne dɔm ti so wɔn ba no ɛnyɛ Egypt ɛnyɛ mbis ɛyi wɔde sɛ Israelfoɔ na kɔtɛ ntamaa ase yɛ kɔpam wɔn apankorafoɔ no wɔde ogya no fadum no abuɔko wɔn so wɔde aseɛ sɛdeɛ ne awurade ntam ne tie o nti na mebisa wo sɛ ɛno so the blood of Christ asɔ wo so wɔn ne Yesu wapam ɛwɔ ne mogyam na sɛ ɔne ne wapam deɛ why sɛ ɔkɔgyegye wɔn yere Obi a obi obi na ɛhwɛ wo so. Wọ́n yà sẹ́, wọ́n sọ ọkọ̀ ti bracelet. Yẹ kàn sẹ́, èyí tó tọ̀ nsa. Bundles. Wọ́n di yẹ dẹ. Ẹsẹ̀ apam no, apam no wọ́n nim. Kẹsẹ̀ bi, ọkọ̀ ti ti nsuo. Nsuo no na ẹ bẹ protect o. Na kyerɛ sɛ deɛ ɔne ne wapam no, ntumi protect o. Yes. Wọ́n ti náà sọ ma You need to think. Amen. Abirikɔ ɔsɛ awurade ne honhom no ah. baabi awurade honhom teɛ no ahofadi a ɔde aba yi afa ne ho adi wɔ evil ho demons ho. Wogyina so a mepɛ amen mepɛ sɛ ɛnnɛ no deɛ yɛka no wote aseɛ ɛɛ wɔse yɛn ni apam adeɛ nipa bebree nti ɔnhwɛ gu ama adeɛ bɔne fɛ firi FM 89. Yɛbɛsɛ sɛ yɛne Kristo ɛwɔ apam. Wogye me so a mepɛ amen. Nti firi no akora yi sɛ ɔyɛ true Christian a I'm not I'm not talking about the church goers. Nyɛ wakɔ asɔre o. Wata sɛ sɛ Christ ne ni apam a nkwagyeɛ bɛbɔ wo. Sɛ ɔboaboa n'ahotefoɔ ano a wɔn a wɔne no wɔ apam ɔnam afɔrebɔ so ne wɔn wɔ apam ɛnyɛ sɛ ɔdi sika kɔma children's home. Ne no ɔno nka pam no ɛde ɔkɔ yɛ adɔyɛ wɔn a ne mogya ɛne ne mogya wɔn nso mogya adi afra that is covenant ìpè sɛ nnɛ o te nneɛma so Ephesians 1:7 Ephesians chapter 1 verse number 7 Ephesians chapter 1 verse number 7 7 Wɔse na ɔno ara mu nso na manya ɔgyeɛ a ɛnam ne mogyaa soɔ. Wate ase? Yɛka ɔgye a na kyerɛ sɛ yɛakidnap wo. Wate ase? Anaasɛ woda prison. Anaasɛ biribi kyekyere wo. Isaiah 61. Wate ase? Wasoma me sɛ memmɛgye wɔn a wɔda mpokyerɛ mu. Wasoma me sɛ memmɛgye wɔn a wɔhyɛ afiase. Na kyerɛ sɛ you are kidnapped. Ɛna ɔnam ne mogya so abɛgye wɔ firi kidnapping mu. Nti Efeso se, Paul se, Ɔno ara mu na ɔno ara ne mu ɛna yɛnya ɔgye a ɛnam ne mogya soɔ. Ɛnam ne mogya so. Ɛne mfomso fafiri n'adom Nti bebree. obi a ne mogya aka obi ano Satan release you. Good. Ɔse kɔ. Ntumi nhande wo bio. Obi a Yesu mogya ɛbɛsɔ so biara no, ɛsɛ Satan release you. Amen. Amen. Because ɔntumi ntete wo bio. Good. Ɔntumi nkidnap wo bio. Good. Sɛ wate n'asɛm no ase. Ɔsɛ ɔno ara ne so. Yɛnya wɔ Ɛna yɛnya wɔ gye a. Ne mogya soɔ. Ɛnam ne mogya so. Ɛne mfomso fafiri. Ɛne mfomsoɔ de aban. Fafiri. N'adom bebree. N'adom bebree. Nti na anɔpa yi ɛyɛ me nwanwa sɛ sɔre no wone n'ani te sɛ robot. Ate aseɛ wone Kristo ni apam. That is why evil spirit tumi ne wo da. That is why ne ntumi tumi kyew. That is why wote hɔ no. Ɛbɛyie ɛposaw. So wate aseɛ? Ne nyinaa ne sɛ asɔre no kɔ bi. But wo ne Kristo ni apam. Sɛ nipa akɔ no kɔ ne fa so. 89.5. Papa sɛ wate aseɛ? Ɛna ɔpa yi sɛ ɔbɛtie me yie a, me deɛ me se only Christ I serve. Amen. Wɔn na fra me. Me ne biribiara kyerɛ wo. Deɛ bɛkyerɛ nyinaa sɛ gye Yesu di. Amen. Ne deɛ na na ɔna ne da na meka deɛ nipa bɛka fa ne ho biara no awurade nyi madi. Sɛ ɔde aseɛ sɛ wompere so a na waka kyerɛ Yesu sɛ yi madi. Wogye me so a mepɛ ame. Sɛdeɛ ne wɔn nkonkoro te ase na Yesu Kristo da so yɛ adwuma wɔ me mu. Mfa ho. Wate aseɛ? Yes, yɛtie me. Mafotu a mebisa wo nanɔpa yi, a young lady, a young man, I want to ask you one word. You are member of church, wokɔ asɔre bi. Oh. Mebisa wo sɛ, wo ne Kristo wɔ apam ɛwɔ ne mogya mu, na mogya no asɔ wo so, na sɔ wo soɔ no, ɛdɛn na woanya? Ɛdɛn na woanya? Wogye me so a mepɛ ame. Ɛfa wo soɔ no, ɛdeɛ na woanya? Wate m'asɛm no ase? It's better for everyone. 89.5. It's better for everyone. You need to sit down and think about this message. Roma na wokɔ no deɛ ɛyɛ kwa o. Methodist no yɛ kwa. Na ɛsoro hɔ Roma ni hɔ. Awurade nim wɔn a wɔne wɔn wapam. Wɔn a wɔne wɔn wapam. Nipa sɛ wate aseɛ. Te asɛm no yi. Do yɛn nyɛ mpo nkɔ ha. Ephesians 2:13. Na afei deɛ. Na afei deɛ. Kristo Yesu mu, mo anka mowɔ akyiri no. Yɛn a na nka yɛwɔ akyiri no. Monam Kristo mogya mu abɛn. Yɛnam ne mogya mu. Abɛn. Abɛn. Yɛabɛn ahenni no. Yɛabɛn daa nkwa. Amen. Because of the blood. Amen. Adeɛ baako a menim sɛ nipa bi a ne mogya asɔɔ so no, masa ɛnyɛ no kɛkɛ o. Sɛ me sɛ mede Yesu mogya yɛabu obi deliverance na sɔfo bi mede Yesu mogya ama no wo bɛtumi de Yesu mogya ama obi anom. Afamadeɛ no. Wate aseɛ na bɛyi mede Yesu mogya na ɛwɔ pɛɛ mu yi obi ama nom bi na nipa di mirika. Sobolo ne ahono. Wo bɛtumi de Yesu mogya ama obi. Yesu mogya no nipa na ɛte anka nsa. Ɛnde ɛka sɛ o. Nnipa na ɛte anka sɛ. Obi anom. Nti ɔbɛyɛ na busua wa. Wata sɛ na nka sɛ na megya anka hɔ na de bi bɛsɔm so. Dabi ɔ ɔpɛ sikafuo mu ɛsɛ ne ba. So wata sɛ ɔmɔgya no deɛ ɛyɛ Christ naa mu. Wata sɛ. Ɛwɔ ɔsoro kronkron mu kronkron bea. Ɛno na ɔde te ɔsoro ntomadan ho. Deɛ kaayɛ no na ɔde gye afoforo. Nti sɛ ɔgye ne di a wɔwɔ ewu. Ewu sɛ nokorɛ sɛ wagye ne adi firi ne n'akoma mu. Mhm. Ansa na ɔyi nso blood no. Saa blood no mɛka kyerɛ mo yɛmfa mpete nneɛma so. Yɛmfa ntɔ abɔdeɛ. Yɛmfa ntɔ mantwani. Mm. Ate aseɛ? Lotto kiosk no yɛmfa mpete ho. Mogya no mfa Ɛnyɛ deɛ Moses mo de kaa pono ho no bia. Mepa sɛ obi etie ne yie. Deɛ nti a Mose de kaa ho no, that time na awurade ɔte ɔte ɔnte nipa mu. Te asɛm no yi, ɛyɛ pono a na Israelfoɔ na titi mu. Na sɛ sɛ apono no a ɔno nyame ɛdan na ɔte mu no ɛyɛ me nipadua so ate aseɛ ah. nti ɔba ne kra mu wɔde ate ho mm. nti mepɛ sɛ ɔbi a wɔtie me no ɛntie ne yie ɛde yesu mogya aka w'anim yɛmfa yesu mogya nka bonsam anim wode saa n'anim pɛ wosi bonsam nya nkwagyeɛ obi a mogya no bi aka no bi a wɔntɔ no awa wate aseɛ wode saa bayifoɔ anim a wosi bayifoɔ nya nkwagyeɛ mm. Obi yɛ ɔbɔne na ɛde Yesu mogya ne ka n'anim a wosɛ ne bɔne nyinaa Yesu mpepa. Amen. Ti asɛm no yɛ o. Yɛmfa nka kotra nim. Mepɛ sɛ nnɛ obi a ɔtie mi no ntie ne yie. Misinterpretation. Oh. Yɛsoma Yesu mogya ɛde kɔ yɛ fie masa don't don't be a fool. Atena baabi ɛsoma mogya. Wọ́n sẹ obi tiri di mogya ni mu obi lọm wọ́n ti bọ̀rọ̀ ne lọm. Ne sẹ mogya ni mọ ni dẹ. Wọ́n sẹ mi tiri n'ase. Mepɛ sɛ nnɛ meka biribi kyerɛ wo. Don't be ɛnyɛ kwasea. Asɛm a meka kyerɛ no no, mogya na ɛwɔ hɔ to save. Obi a mogya no bi bɛsɔɔ so biara no, wanya green card. Wanya visa to heaven because. Baabi a mogya no wɔ no, ɛhɔ na God spirit nso wɔ. Amen. Ìbàtí wọ́n ti ase. Baabi a Yesu kí ɔkra Yesu Kristo mogya aka no, ɛhɔ na God spirit bɛ tena. 89.5. God spirit bɛ tena mogya no. Yɛn ni yɛn ni ɛwɔ tìrìtìrì no. Yɛn ni yɛn ni ɛwɔ tìrìtìrì. Amanamanfoɔ. Yɛn a ne Onyankopɔn apo yɛn nkraman mma dua bi ho mmire, bakɛte ho su koko. Yɛn a ne nka yɛn mfra no, ɛnam Yesu Kristo mogya so bɛn yɛbɛn ɔsoro ahenni. Ɛbɛ Honhom Kronkron firi soro na waba wo hɔ ɛwɔ Ghana ha. Na nka ɔbɛpɛ deɛ wɔtwa Israel mu na waba ha. Ɛfiri abɔdeɛ mfiti ase, Nyame amfa amanaman mu ni bia nyɛ hwee. Abraham mu akyi no, Nyame amfa obia bio. Ɔpetee Israel, Jacob asefoɔ mu nko ara. Ɔne ɔde wɔn yɛ adifudwuma, yɛ ahoɔdenneɛ, sii gyata no, ɛyɛ wɔn mmoa. Yesu asuafoɔ 12 koraa no, wɔamfa bi amfiri baabiara, ɛyɛ Israel mu. Enti ɔtee yɛ mu o, because of the blood, ɛna atwe yɛn, atwe yɛn. Amen. Atwe yɛn, ɛte sɛ steam. Atwe yɛn ɛde abɛ wɔ soro ahenni. Ɛna Nyame to n'ani ɔho yɛn sɛ ba. Amen. Amen. The blood no. Nyame to n'ani a afei wɔn ho Israel bio na mu huru Onyankopɔn de ɛma because of the blood. Because sɛ anɔpa yi sɛ ɔkɔ Methodist ɛno no ne nha nfa ne ho. Assemblies of God nka hu. The question is sɛ the blood of Christ awɔhyew kra nipadua. Oh. Na sɛ wɔhyew kra nipadua de a ɛdɛn na wɔnya wo. Sɛ God spirit abɛtena wo mu deɛ osuban te sɛn. Ɛda na di adanse sɛ God spirit ɛna edi tete ma wo. Look at your dressings. Look at your behavior. Look at your lifestyle. Wọ́n sọ ọtí asọ̀rọ̀ mu, ọtí mpara. Ẹnyẹ God direction, ẹnyẹ God spirit. Wɔn kɔkɔ lead you into fresh way. Mepɛ sɛ ɔtiefoɔ bi ntie. Wogye me so a mepɛ amen. Mogya no, ah, the blood. The blood. Sɛ ebi yie. Yɛ a wotɔn nam wɔ dwam no a, mede mogya no pete. The mogya, ɛho ɔsere. Ebi a mogya na ade pete nam soɔ no, Yesu ama ama dwa die. Ɔba ma nipa nkwagyeɛ. Ɛɛ mede Yesu mogya petepete ntoma yi nyinaa so sɛ ntoma no nsakra. Nevertheless, yɛ saa na teɛ. Abadwe mma a motie me ɛnɛ, mepɛ sɛ meka biribi de kyerɛ wo. Ɛtwa wobɛtie me ɛbɛboa wo. Wobɛtie me ɛbɛboa wo. Ɛtwa sɛ wo ne Kristo nyɛ apam ɛwɔ ne mogya mu. Na ama kwan ama Kristo no a wakɔhyɛ n'ase no adi so. Because wọ́n ti ase. Ẹ̀yẹ́ deɛ wosɔfo ka o, ɛmu deɛ Christ ɛka. Ɛna ntaade hyɛ no, dress hyɛ ne adeade masa. Don't be a fool. The person is a human being. Wọ́n ti ase. Ɛna wɔ so many things yɛ asɔfoɔ no dwene honam. Ɛne na mebisa obi, question bi sɛ, nti so sɛbi sesei. Sukuu. Wọ́n ti ase. Ama yɛ hunu sɛ nyame wɔn fɛ illiterate. Ɛna ɔsɛ ade asɔfo na sɛ saa na ɛteɛ na wonim nwoma you can be a father in Roman Catholic. Wonim nwoma you can be a father in Roman Catholic. Ɛna wonim nwoma you can be a, a, a priest in Methodist. Wọ́n ti ase. Na nwoma no kura no nwoma no mu ní ɛkyerɛ ɔpɔ osisa. Assemblies of God, mo mu sɛ sɔfo a wankɔ sukuu. 89.5. Pentecost, mo mu sɛ sɔfo a wankɔ sukuu. Enti mebisa ne sɛ, enti sɛ sɛ mimi gyina wɔ na mewɔ Methodist na menim nwoma a, enti nka bɛyɛ dɛn? Afei ne ɔgyina hɔ. Na mesɛ sɛ sɛ saa na mopɛ sɛ mokyerɛ yɛ ne o. Sɛ God ɔpeke graduate. Wɔn a akɔ sukuu. Wɔne illiterate ni ase. Sukuufoɔ na ɛbɔ. Afei na ɔgyina hɔ. Na mesɛ sɛ sɛ mete hɔ yi, wɔn a akɔ sukuu no a wɔn no deda nsɔre ano no, mete hɔ a ne yɛbɛpɛ me invitation. Why? Nso obi te asɔre dɛm wɔ adom a ɛwɔ me mu nyɛ wɔ bi. Ìbàtà wájú ase. Yẹ wọn kɔ sukuu a yẹ mma kwan. Wokɔ preach kura yɛ bisa wo. Wọn na ma wo authority sɛ kɔkɔ preach. Panin ban. So ate deɛ mesɛ no ase. Thank God sɛ sɛ nyame honhom wɔnsusu ɛne wɔ konkom na ɔde ama. I thank God. Nti da bia meka biribi sɛ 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 mmerɛ no a yɛwɔ no aberante a wotie me sɛ wabɔ w'adwene pɔ sɛ. Yesu afra wo ɛna wote asafo mu woankɔ sukuu yɛma wo kwan a better quick ɔsɛ firi mu ntɛm firi mu. Ɛɛ sɛ waa na adi hɔ. Firi mu ntɛm. Abɔ mpa yɛ srɛ awurade sɛ awurade mam direction. Ɔsɛ deɛ awurade ba sɛ woyɛ no. Ntumi nyɛ. Mese wopɛ Satan the first road a wotwaeɛ ɛde biti nipa a ɛnyɛ sika. Sika ne deɛ sika nyinaa ɔbɔne nyinaa nhini ɛyɛ sika. But baabi a Satan ɛdi ka twa ne road to yɛ education. Wɔn sɛ asomafoɔ no nyame yiyi wɔn a ɛkɔ sukuu ne wɔn a nkɔ sukuu Yesu. Ɛna wɔn mpo a ebie sukuu sɛ obi a pɛ sɛ odi Yesu ho adanse gye sɛ ɔbɛ sukuu no bi. Nti wɔn yɛ sukuu no na Kristo ho nimdeɛ no yɛyi afiri tirim. Yɛasɛe no ama wo. Ebi wɔ koraa na ano aba kɔkora na adwuma no ntumi nyɛ because wokɔ sukuu no 14 years. Hwɛ nyame wɔyɛ good sɛ te asɛm no yi. Nti ɔbadwemma a wotie me mekɔ se ne sɛ sɛ fi a wote wei woyɛ CAC ni. People know you sɛ woyɛ CAC ni but I want to ask you woka Christ ɛma no ho CAC ni deɛ wokɔ na covenant between you and God woka ho bi. That is the question. What I say, you can sing. You can sing. You can lead a prayer in the church. You can be a steward. Wobɛtumi ayɛ hwɛfoɔ. Wobɛtumi ayɛ sɔfo. Wobɛtumi ayɛ asɔreba. Makura leader, I want to ask you. Wone Christ wapam ɛwɔ ne mogya mu. Na sɛ ɔne no wapam deɛ ɛdeɛ na wonyaayɛ. That is the question. Nti wɔn nkonko firi mu. Second, sɛ wɔn nkonko firi mu deɛ suban na wɔyi na di no, is it from Holy Spirit or from flesh? What was it? Yɛ wɔ tiri mu no ɛna ɛyɛ operate. Nti today. Sit down and watch your character. Nsuban ne ɔne yɛn ne wabrabɔ. Wate aseɛ? Ɛno na ɔdi adanseɛ sɛ spirit wei ɛna ti mu. Eti mi so amepɛ amen. Go jump bra Hebrews 13 11 and 12. Hebrews chapter 13. 11 and 12. Verse 11 and 12. Ɔse, Na mmoa a bɔne nti asɔfo panin de wɔn mogya kɔ kronkron mu no, wɔhye wɔn afiri nsra no akyi. Wɔhye wɔn afiri nsra no akyi. Na Yesu nso. Na Yesu nso. Deɛ ɛbɛyɛ na ɔde ɔno. Deɛ ɛbɛyɛ na ɔde ɔno ara ne mogya. Ate ɔman no ho nti. Ate ɔman no ho nti. Ohunu amane kuro no pono akyi. Ohunu amane kuro no pono akyi. Ɛno nti momma yɛmfiri adi nkɔ nsra no akyi. Nsra no akyi. N'ahohara. Yɛnkɔ soa n'ahohara no bi. Na yɛn ani kura kyerɛ ɔda hɔ a, na mmom Wate aseɛ? yɛn kura na ɛhwɛ. Kristo, yɛde no kɔɔ kuro no akyi no, yɛbɔɔ no naked. Oh. Wate ase? Nti ɛni kwan sɛ yɛbɔ yɛn adwene pɔ sɛ yɛbɛtena faako. Ɛwɔ sɛ yɛn nso yɛkɔ soa ahohora no bi. Bi. Yɛsoa no gu aseɛ no bi. Good. Ade esuro. Nti mi mi sɛ mi se wobɛdi m'asɛm mfiri soro abɛsi fam. Sɔfo bɛyi wa no no. Ahohora korɔ naa. Yɛde Jesus kɔgyina Pilate anim, yɛbisa no so many questions, he didn't answer any question. So ahohora, ahohora baako naa. Ɔpere nso soa animguaseɛ, ɛyɛ adwuma no kɔduru awieeɛ. Mene Awurade se, only Christ Jesus I serve. Ɛna meni hɔ sɛ mɛsɔ nipa ni. Wate aseɛ? Wote adwuma mu na woyɛ lesbian na ɔyɛ no sosoɔ so yɛbɛbɔ so a, better stop. Wogya yɛ a, biribiara wɔ ɔ. Nipa koraa wɔn aso wɔden. Wate aseɛ? Wɔn a da adwuma mu hɔ nyinaa no mmaa no, wopɛ sɛ ɔne wɔn da na mmaa no kɔ. Nti hunu sɛ deɛ woyɛ no wɔn nso kɔtɔn. Wate aseɛ? The better issue to stop. Change your heart in your life. Amen. That is better for you. But wɔn ba futuo nti no, woyɛ tintintirinti. Wɔn sɛ woyɛ adwuma wura na nfa manfoɔ to. Deɛ wampene a ɔbɛkɔ no, ɔbɛsɛe wo. Deɛ ɔbɛka ne sɛ obi ka ɔbɛka sɛ nyɛ nokorɛ. Nso wo a wo kra ne adanseɛ, wo kra di adanseɛ tia wo sɛ deɛ woyɛ no yɛ nokorɛ. Wɔn ayɛ adansefoɔ tia wo. Wate aseɛ? Mepɛ sɛ obi a wotie me no be very clever. Nti wo ne Kristo wapam ɛna amanfoɔ yerenom wose wɔn pɛ. Wo ne Yesu Kristo wapam na ne mmaa da ne yerem. Wasɔfoɔ yerenom wofa wɔn wɔ office. Waa wo ne waa wo yere nua na ne na da. Wo ne Kristo wapam. Ɛno asɛm no. Wate aseɛ? Adeɛ baako a mese let it versus the truth. Let the verses the truth. Na ma ya. akoa ama Nana Asantehene na Nana Asantehene mmerɛ ntumi nhuru mi a, makoa yɛ ne sɛn? Onya nyɛe. Wate aseɛ? Mekaa naa no ne yɛte asɔre lɔya no ho ɛne ɛne ne di nkɔmmɔ na ɔma ebi nso aba hɔ na ɔsɛ ɔpani no akɔ ɔsɛ yɛkɔ yɛwura hɔ ɛhɔ a ɔsɛ yɛkɔ som yi hɔ na mbɔ me tiri nkɔ na mesɛ mofiri kuro bɛn mu wabɔ kuro no din baabi ɔfiri paa wabɛsom no na mesɛ yes that is authority respect ɔsɛ sɛ gate sɛ mo nyina mommra obiara ba bɛsom Bɛba. Ɛsɛ sɛ wowɔ under him. Wobɛba, wɔ sɛ woba. Wate ase? Nti Awurade se menka nkyerɛ wo sɛ, sɛ owura no ni a, n'ani deɛ wɔn. Sɛ owura no ni a, n'ani deɛ wɔn. Mepɛ sɛ wɔ wode w'ano bɛka o, but only Christ ɛna nim nipa dodoɔ ɔde ne mogya ayɛ deɛ bɛn aso wɔn so. You need to change your heart. You need to change your mind. You need to take Jesus Christ. Call Christ now. Na ka kyerɛ sɛ Jesus, I need your blood. Oh. Sanctify my soul. Amen. Give me your spirit. Kasɛm ni sɛ wone wone nyame Yesu Kristo nyɛ apam a na ne honhom bɛtena mu a ade a wɔde hyɛ mu ɛne sɛ fear not ade a yɛfrɛ no fear nka ho ɔsɛ honhom no abɛtena mu no wɔama ehu honhom a wode bɛsoa adeɛ bi sɛ mede fi ɔyi mekasa na sɛ ɔbɔ me tuo tiran mekɔ wate aseɛ nipa afra nso bɛyɛ deɛ bɛyɛ ɛbɛba obi nsuo mfaa no ɔpirikyi wate aseɛ nti da bia meka sɛ aberante a wotie me adeɛ a wohia yɛ Christ 31st night wokɔ bi wate aseɛ first Sunday wokɔe wabɔ adwene pɔ sɛ wawie yɛ another 31st night ɛne first Sunday wate aseɛ you are deceiving yourself you are deceiving yourself you are deceiving yourself brother sister yesu bɔ yesu bɔ ɛnna anɔpa yi mafotu a mede ma wo ne sɛ bɔ mmɔden na ne yesu kristo mmɔ mpo no mpo ɛne kristo nyɛ apam mepɛ sɛ baabi a wowɔ baabi a wote don't be a fool sɛ nkwagyeɛ nti paa ɛna akɔ ccc di a sit down and check your life sit down sit down and check your life bisa wo berɛ mu sɛ ɛna sɛ me nti me ne kristo wɔ apam na sɛ ɔba bɛfa no ahoteefoɔ a wɔn a wɔne wɔwɔ apam na wɔbɛfa wɔn meka ho nti ne mogya asɔ me so na ne honhom te me mu na sɛ ne honhom no bɛtena me mu deɛ a honhom no suban ne sɛn adɛn na meyɛ nneɛma a mempɛ Paul sɛ papa a mepɛ mentumi bɔne a mempɛ no ɛna meyɛ ɛne ɛna nyɛ me bio na yɛ bɔne honhom a ɛtumi mu no a nti don't be a liar ɛnyɛ torofoɔ ɛnyɛ niberefoɔ ɛnyɛ korɔmfoɔ ɛnyɛ wodini ne pɛ sɛ menkum nyɛ nyɛ ahantan nyɛ dwaa ɛne mma ho so wate aseɛ mfa wiase nsoa you need to calm down Amen. try to accept Jesus Christ now Amen. Christ is Lord God bless you. Amen.